Onyankopon a obo osoro ne asase. Ewurade wo na wo ye epo animu niema nyina papa. Ewurade wo sie misa. Na wo de be ma ye mum na wo bebie yen. Sabri waba wada te hima ewurade mi gina wonim anwumre mi bisa. Ewurade mi bom minim se wo bebie me. Ewurade ma de sade nyina ne se. Be ma ne koti so obe na gese obeba da che hima ma prapom de ewurade mi de so agada ejesi na pampam. Ewurade be ma obe na ne koti so obe na gese obeba ma prapom de. Ewurade mi se wo sutu mi de kone so. Be ma ne koti so a obe na gese obeba da che hima ma prapom de. Ewurade mi se wo so kakaduro hwenti a pepre so se fom ni sa. Ewurade mi hia me soa. Mi di kubentum ekobe ma ne so. Ewurade be ma ne koti so obe na gese obeba da che hima ma prapom de. Ewurade me bone ni frafri me ho. Ewurade me bone ni frafri me ho. Ewurade be ma ne koti so de mebi mama brabo mu de matwam o Yesu din mu. Ewurade be ma ne koti so de me yebio. Be ma ne koti so de me yebio. Ewurade wo bawa. Ade me se wa ye kotekase. Ewurade ade me se wa ye kotekase. Ma me be ma wodi ne hu ni nya be ma wone a won pepa ne to. Ewurade be ma ne hwo ase hwam be ma metimi de kotia hyemanum ama mani agye. Ewurade ma me bema odi mi na de eche mani be yesere mabusuafo hu me bebisam se ada chema ase na won ye fe. Ewurade ma me bema obedi mi a ade eche na manu me ho se me kofa bema no. Ewurade ma me bema odi mi a me wure befi me bibia me dadwe nyina ewurade ebefiri me so. Ewurade ma me bema odi mi na de eche na won frɛ me kra me se yes dear darling minie. Ewurade ma me bema dimia metima ye dwane akono ama no nya be ma wodimi na de eche no kasa me na me buafu. Ewurade ndi metwam wo Yesu dim metwam firi mabrabom. Ewurade wo sie misa sabe waba wa mabisa de nyina ne se ma me kote eso kote metimi de ma mani agye kote dimia me me kra ba bi hye bia ebepa me ho enu bi na me hye ewurade nya kote dimia menu me ho ewurade nya kote dimia menu me ho enya kote dimia menu me ho ewurade kote keto de metwam wo mabrabom. Ewurade be ma ne koti so obe na dwese opa me fie de ewurade odru gate na na obone ni fla ma efie ni number mx ne na wontwam wo Yesu din mu. Ewurade sie misa na de be ma ye sabi waba wa mabisa de nyina ye kotekase ma me kotekase kote eso na me dia metimi ahye odian munyam na me dia metimi de me ho atofo ma me ho na mama odi so Ewurade na mama wo kase acha mansan enye kote a edimi me wure befi se de chekra me kwasore. Ewurade sie misa mabisa menim se obeya ma me chese dani danyina oyema ebinom e wo do ba Yesu Kristo dim nti ena da che hema me bompaye adom nti agidifo nyina nka me ho ne nkasa amen. Me pamcho Enwii Papa TV eso eniye the be meeting in life I was Saudi Arabia ye femi da che hima mi fa sante achim cheche biase mesramo onipa kro wo bisa de bia fabra Enwii Papa TV so na onyankopon obeya ma wo a wo pekotekase mesrew tatie Enwii Papa TV wo a wo petwa ehwam mesrew tatie Enwii Papa wo a wo penufu mu odu tatie Enwii Papa na ta hye Enwii Papa TV so nyankopon beye obisa de nyina e dia ma da che hima ma no asi